Akwaaba ɛba Attention TV so ɛna anɔpa mu somfo Akua Ntwiwa papa bi na saa bere matena ase a mede nsɛmpa ɛba abɛsom ɛnyɛ bi ahwɛ. Na meka wo sɛ dwumakuo a ɛsom ase a mede dwumadie yi brɛ wo yɛ Ɔbaatampa Travel and Tour Agency foɔ na ɛsom ase a mede saa dwumadie yi brɛ wo sɛ wobɛtu kwan a ɛde ahotɔsoɔ bɛba anaasɛ ɛmfa stress bi mmra anaasɛ obi nnye wo sika bi ndi anaasɛ obi ndelay wo ɛmma wo sikasɛm ɛnyɛ basaa sɛ wokɔsua adeɛ, sɛ wokɔtena, sɛ wokɔpɛ adwuma yɛ a, mesrɛ frɛ Ɔbaatampa, wɔn number no gu screen no anim akɛseɛ paa. Wofrɛ Ɔbaatampa a, mesrɛ wɔn ne wo bɛdi nkɔmmɔ akyerɛ baabi a wɔn asoɛeɛ ɛwɔ ɛwɔ Bubuahye na wo ne wɔn di nkɔmmɔ. Na yɛkɔ eh, Nkran kuro mu ha yi a, yɛ borɔno no baako a yɛfrɛ hɔ Sir Charles Beach, ɛhɔ awerɛhosɛm kɛseɛ bi paa asi wɔ hɔ a kyerɛ sɛ eh, Nkran, wohu sɛ obiara ba sɛ ɔbɛdi paa, obiara pɛ baabi de ne ti ato. Na wohwɛ borɔno hɔ, ɛyɛ Sɛkyɛ Beach hɔ no a, awerɛhosɛm kɛse a asi, amanfoɔ da sɔreeɛ a yɛde grater, eh, grader ne excavators abɛsi wɔn borɔno no so adwiridwiri amanfoɔ da, amanfoɔ shop, kyerɛ sɛ letter biara nka ho anaasɛ yɛammɔ wɔn nkaeɛ biara sɛ ɛnnɛ sei anaasɛ ɔkyena sei yɛba abɛbu saa dan nti Mo a mowɔ ha, mompɛ baabi mfa wei nsi saa. Na wei na maame bi a ɔno wɔ borɔno so a ɔkita nkwadaa a kyerɛ sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm paa, ɔno nso okunu afiri mu a yɛaba abɛbubu ne dan se ɔno deɛ adeɛ wei deɛ ɔhu sɛ ɛɛ Honourable Afenyo Michael ne Honourable Kennedy Agyapong nsa hyɛ saa adeɛ wei nyinaa ase. Ɔde ne nsa si ne bo pain sɛ Honourable Kennedy Agyapong ɛna Honourable Afenyo Michael ɛna ɛde saa excavators yi abɛsi hɔ a ɛredwidwa wɔn dan no nyinaa a na maame no bisa saa de Ghana ha mmra ni anaa a yɛaba abɛbubu wɔn dan a kyerɛ sɛ letter biara mma a wɔn nneɛma nyinaa asɛe te sɛ wɔn mma koraa nnya aduane koraa ndi wɔ borɔno no so just like that wɔn da sɔre yɛabɛdwiri wɔn dan nyinaa agu na wei na maame yi sɛdeɛ ɔbɛkasaeɛ no Ghanafoɔ sɛ yɛhia no wɔ court mesrɛ yɛnkɔtie nsɛm a maame yi ankasa ɛfiri n'anum baeɛ ɔka. Honourable Kennedy Agyapong Akosua Adjei wei a na masan ahyɛ kɔkɔɔ megyina he. Papa, meyɛ meyi amo because na ɛpɛ dɛ eku yɛn. Dɛ mprofiri mu ama Ghana ayɛ dene ayɛ. Wo beach ɛbɛyɛ nti, wo resort ɛbɛyɛ nti. Notice no, yɛn rent no, ahyɛ mo wasɛe yɛ ne nyama, nyama yɛde yɛ adwuma nyinaa ma 7 months ni, ma nipa bɛdi mpo yɛ dende ano no papa. Yɛ start yɛ ne yi amo. Ma start. Mese Honorable Kennedy Agyapong mese Honorable Afenyo Markin ne maame. Maame ne nyɛ aborowa o. Maame ne nyɛ yarefo o. Maame no ɔnyɛ eyi o. Enim Honorable ne maame. Learned. Ɔka mpo ka ɔka si do kyerɛ me dɛ. Maame, ma na na ɔyɛ women organizer no. Ɛne Honorable na nka. Because sɛ Honorable te dɛ maabɔ wɔn amani anaa me ne wo adi dɛm nkɔmmɔ yi anaa ɛne ma abɛkasa a ne bo bɛfu. Nti 7 months ni mɔmi ɔnyɛ dɛ me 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 yɛ yi o. Enim akoma mu. 7 months ni a baatan a na afraba num kita mba ebien a wɔn papa efi. Nti meyɛ dɛn? Ghana mmara nyɛ adwuma wɔ mpanyinfo do. Ghana mmara nyɛ adwuma wɔ mpanyinfo do. Honorable Afenyo Markin de me no wakasa. Awo deɛ ɛsɛ awo na ɛne investor ne bɛɛ nti awo deɛ ɛnyɛ ho hwee. Honorable Kennedy Agyapong. Honorable Afenyo Markin ne maame sɛ awo ne investor no. Awo na abɛgye beach hɔ no a ne yɛtete yɛtete hɔ no. Yɛ rent rent hɔ no. A me mede over 2000 20,000 receipt ni mpo menya ne nyinaa mede siesie hɔ no a 7 months pɛ wɔbɛka dɛ ɛsɛ wɔbɛyɛ business wɔ hɔ yɛante wɔn ho nka bio wɔ ne 2 years yi pɛpɛpɛ ni waka me sesan balance 13,000 enyama asɛe no no wɔbɛ bubu no nyama a wɔasɛe no over 30,000. 7 months ni mentumi nyɛ adwuma, me rent house me biribiara ntumi nyɛ me nyama la wɔasɛe. Ti papa, mese ma wo honesty na ɛli preach kyerɛ Ghanafo, wo discipline na wo patriotism no da na ɛdi kyerɛ yɛn. Wei de me mama asɛm nyɛ tenten sɛ Honorable Afenyo Markin ne maame boa a. Ɛna ano me so meboa. Papa, mentumi ngyaa wo din bɔ. Awo na ɔno abola afɛn ma kenya, mentumi ngyaa wɔn din bɔ. Menkɔbɔ Mahama ne din anaa menkɔbɔ ɔtumfoɔ ne din. Nti baabi asɛm ne da no, wɔmfa nto hɔ. Ɔyɛ akɔhyi ne so no a, Roger akyekyere ato akyekyere dɛ wɔmfa nyɛ trap ntwe me mmra Winneba police station na wɔmma afea me no. Papa, enim pefee. Membɛgyina national TV do baatan. Mɛtum ayɛ ma wɔ aborodo, but ndɛ mmerɛ mu paa mayɛ baatan kɛse dɛm de. Ka memba mbɛgyina TV do anaa membɛgyina social media mbɛkasa gbegbegbegbegbegbe dɛm. Because Ghana no, obi a ogyina social media kasa gbegbegbegbe onya position ne awo. Yɛn mo a yɛn ni sika ebɛgyina ha gbegbegbegbe a otum haw yɛn. But dɛ me sika ahokyere bɛka paa dɛm de papa mɛba abɛkasa maakasa so. Nti ɔno abo Kennedy Japan. Akosua agye wa meni. Mese fa me sika ma. Mese fa me sika ma. Yɛn nyinaa Winnebafo fa yɛn sika ma yɛn. China fo yi mpo wɔbɛyi papa. Foreigners wɔne yɛn kaa no bɔkɔɔ. Sunset Beach. Yɛn ayɛ mpanyinfo mu ma wɔde yɛ yɛn ni ano no. Papa. Megu do. Baaba yɛ. Meda ase sɛ wogye berɛ twɛn me. Wei deɛ Honourable mesrɛ wo a na anka ɛwɔ sɛ woma wɔn lɛtɛ ɛɛ wotie kasa no a wotumi sɛ Honourable foɔ mmienu yi wɔn repɛ hɔnom ayɛ project because of sika wɔ fie nti yɛndwene sɛ ebia wɔn bɛda he anaasɛ wɔn bɛda he ɛno ara nti yɛda sɔreeɛ a yɛakɔ akɔdwiri nkurɔfoɔ dan agu a ayɛ awerɛhosɛm. Honourable wei deɛ mesrɛ wo a hwɛ na yɛ biribi fa ho wei deɛ mesrɛ wo paa. Na me kaa sɛ ɔbaatan pa travel and tour agency foɔ na ɛsɔ m'ase ma me de saa dwumadie yi ɛfrɛ wo. Makra.